I was for young quiet that the Lumba na yenhwe the AC echo na no brada na abusuani nyina kopi mu ewo Manhyia fikasi mu na abusua panyini ede ne haw anase okwakwase kotokohene se yakopon ya adom china obeyi that the Lumba funu na weekendi wahwe na wakora no eno ne nam so ema abusua nkaye no ene ma mebempoma no so di mirika se omo so kwakwaka che yewura ese ni die no obu kwan so entumi maso kire se womo ewo ensembi ana ehaw ne menasepo bi a enunti eye no entumi maso nti nka yewura hwe no nsum na omuntu eye no edate no enhyeda ne no na amane efiri hoba kire se nananom eyese enne yawoyi na wonom ensan emra enti yenyina ye watwenyem ehwe se ne omo wakopie mu ewo kotokofie mu na de wo honom soso no womo akotie na yate se ebeba so anase ema so enti menu abema kwaku bedi akopie mu ewo Manhyia fikasiem na yehu se media no so di kan ye din die yehu se akra court bi na no so ebobo ba esanse woni tuase na wotwi mu so no krata pie ya na yasiu abusua panyini ewo niema ba ku menu bi ho na ansa na meba court honom no yenko Manhyia na yenhwe se de ho amanebo esi etie menu kwaku bedi wotemenko a memo akwaba Mejoso ebrominia yo kwaku kwasai abusua panyini mo bedru kwaku amema etiefo ni ahefo hwe ADUMASA TV nyina achi na no Manhyia fikasi ni ze bi Manhyia dia ese amane ne amamre engineer ba bedwi mu ha okay ye hwe bia enkoyie dia achi na ebu na asa ne ba Manhyia ne ba besisi kwaku sisi amene wo kasa yi die dadi Lumba busha penye kofi uso mi hu omo e o Manhyia fikasi na obisa se edi ntina ye hu omo Manhyia fikasi kata babontin anti e ka kire se opemso ana yirade otuko ne krawe nwoma so na se je tunu na manhe na brempon dadi Lumba sansem no o machi wo mo e de afiri hu sanse emu babada ho no no ya de ni mguase abra santima ye ntia de ni mguase abra santima je se enam ensema beto fa Manhyia de Manhyia be bon hu no ama atem didie ye so panananom ne ye nanam ne nanim ye fom e wa be fonjen tanso nti na no pa ye wa bedu Manhyia fikasi ye nyina ye wa twema ne ye twen se nka dadi Lumba na busha penny kofi uso busha penny tupak nko ne na busha e ba be pim e wo Manhyia kotokofi na so ye ba ye ntia nya ne se Kumasi traditional council ana etna se enne enti ne se enti dadi Lumba busha ho ensensem no entumi ama hanom enti se ade ubisa me Manhyia me no kasa sisi ane de dadi Lumba case no yayi e de fi kotokohene ensem enti no bi ka se krata na ba bonten na je se busua na nya ate nto won si hokora dabi obi ama ha dadi Lumba busha fo ma wona supporters ne wona na keka ho nyina no nyina obi ani ho ida e wo Manhyia fikasi nti hodin wodi anopa wodi se de da Manhyia ye ba ye nyina ye hyetuntum amane ne amamere ye de ba Manhyia be tenantena ase Asante court eyemienu Asante ne Kumasi traditional council Asante court ntena ase ne da ne da nyina ye nyina ni se obi pi Manhyia fikasi ne se nye Kumasi traditional council ne se Asante traditional council enti ya yenya and say Kumasi traditional council and aba betna say ye guswa ye wo atwenye ma ye twen say santehene ye tikasi so da ye ma santeman e ka sempa ma santeman so enne wotu kwan ye nyina ye nim babados ni suri nam akwantu bebebe ye ru akọ ya oba be pie mu no de pani ade a wotimi ne na man na brempa watena say didi ma santeman enti nentina se no kwaku ubisa me kwase nentina se bi ne ye kokan je ne ye kokan mi ntimi nkan kirew ti afre ne ye ba ne ye so Kumasi traditional council baba betuna sa bubu Asante ne Kumasi man ho ti guso ye wa atweyem se don ko bebo na santehene na brempo enso ba jamfo abuafo wona se bin previous wa fa Asante ko akoma so de dodo na ababa bedwi ha no wa atweyem a ye twen se yiru Asantehene ba aba betena se ne so Kumasi traditional council dinti ede ye de ntrase ne ba ene no ye de ababa betu ya ni nyina Asantehene ene na manhene enumu enti dadi Lumba Charles Kojofusu high life diligent ne nsemu ananka ekwa atwe ne kwa apro nanka nkofo adwene se enka ene ena Asantehene na manhene ebetena so ofikisiem
abobo hu say yesi efunu no eye damemenda on the 13th of December and I say ye call for appeal no kwaku ye ba bedu han da Lumba na busuafo ba kokora eni ha no ma say ya Asante Traditional Council na e ba betna se kwaku na enchemu ne san Manhyia yi ni se frase kora anase court de nti na wo mo kọ court no mu wie o masaba Manhyia biem kwaku tesi ya ne ba entia e ba benya ne se da Lumba sancham no sebi enkofo afa ho e de yawo nananom wa abefo tintan no so ebinom kura keka say ye na baafo kofi atobra ye da de so abahin otufo bempon no na asem no kokodale na so no sebi na ebinom keka say sika bi na naaje na so nya sa na tie enti say ye bod nananom ko adu nya de sobo e bod nananom ewo emu asebi mpedua say ekosie ho de nananom so moyi o monsa e de afi asem no so ana after so na me na o kasa mpempia me na o kasa openima bosu ya yewo me ya de to do ba on the 11th of December me na o kasa sisi akwaku Lumba court case won sense ma ye kwakọ kan se ebisifu no esifu no enem no kasa aka high court o mo se kwakọ tena so mpepia me no kasa sisi ade o makwa kopie mu aka o mokọ esebi mmanimfo na temofo betena asem no so abogo ho na jeje o makwa kopie mu e wa aka na ama Manhyia ne se ise ye kwakọ hwe tabono anabro ni be ka na injection a ye de eto emu so ana bibia so no se de be ya da Lumba ni mu a ye be si ebi no so abusia ne fa ba bi mpese be ba so no ye kwani akwa hwe na empo ebio da Lumba na ye wusikasem ba bia na ye ho to 20 sikasem nyina wo no court emfa nsa enkonkoto se de be ya busu apani kofi uso entimi ensie mo no eda 13 finance eda memenenda ebe enti court o mokoko pie mu akra o manfa ma Manhyia no injunction o mpese o mokọ no mo do koto da Lumba ne bank anase na ye wusikasem ba bibia la disika na kwakoto na afi emu a wo besi ne da memenda no o mokọ no makwakọ ese de etemwafo ne mranimfo bebe na o matwe sane mani nyina asan na o mahwehwe no mapedi e ku ye nua Charles Kodofosu ansa na busia be siefunu na o besiefunu ya me no ka sei o mu nyina wo nkamantem o mu kwa kwwe awe sei be siefunu no memenenda anase yenya ensi mo ene o amane bo me da sepa ewe abusuafo nti na eno ho amane bo eno no kwaku bedi akọ na atwamfoni di ache nti me no ka sei de nya de a Lumba sem no Manhyia etena so ene adefofo kora na abom ewo honom so dem di kaka no onim se krata bi epie mu wa bra na asem no ewo Manhyia no ya ma mebempoma na busuani bi de abusuapanyini kokko to se de di kan sika bi ya eda bange ka bange fo mo jeje ya o mo di edi ekoniaba efa yie ne ho no won hwe na onfa tabono ento so afeso so transition home baby a yekura amu ena wo mo chese transition home for no court emfa ohye ento so na wo mo de asem na kwakodan CID se CID fo hwehwem na yenhu ade kura ekum da de Lumba enti CID fo no emfa report emaye enhu ade kura ekum da de Lumba ne de enya de a was a transition team for no eyi emu no ede ema abusuapanyini enti sei ena ene ehu amane bo no besi akọ ewo honom na obibusa se ayi no ebeba so nyame adom ochina anase ema so eno de je se court no ana transe na obehwe se womunko na womunkonko yi anase yentwen na yehwehwemu anade womode bedan no yenye bibia emfamfi honom ansa nti eno de ebre ene nkrabia ene bekere se CID abemu no bia na CID fo no nimu ya ni ya no wometumi ahwe ayo autopsy ne hu adekurekuo no na bisusu a sikasem so no content mi akọ kama de ama nti se ya de obi antumi enkyere se de besi akọ nti wa twanyem ya ye twanye nya nti ye se omakodudu honom a omokọ akọtena se nti akra court omu wi a de besi bia so no ye de baba abedan ye tiefo midin e de atesem hene kwaku akra mo